Na me sakra. Yeah. Aso na hye nsa. Yeah. Na nsa ma fo nsa. Yeah. Abaso ma twa ho hye nyina nsa. Yeah. Mpo ni nua nyina nsa. Yeah. Nso nyina nsa. Yeah. O na ma ko nsa o. Na usu nsa. Na cha ko nsa. Na ma no nsa. Na ko ma cha nsa. Na ko fo nsa. Na no nsa. Bare kwa chi nsa. Afami mo afama pamfo. No kwa nsa. Anya bone katakwe su nsa. Anya bone tencho ofre nano. Ana busua pa na bunsu. Se o medi abusua no. Ampa busua gitu mu ye. Yede ko mo man. Fiso di ade be sinne. Abusua mo nyu. Abusua pa be mensa nan. Ama ko ro man. Ya fra ma. Nda busua na o me hia. Sa. Enti bi no ko biom. Yo. Ye ko nsam nsakwa su nyina. Abodwan. Ana mo nye. Ne de papa nchi kwa. Sa. Abam gina fo ne rama ina beti. Se Akwamuhene. Onye Akwamuhene biom. Ne mo yobusua ba. Abusua hia beto nsa frɛ no. Obeche na dwen. Na oni anim se Akwamuhene biom. Nanan ye hia ye kwansa. Se ofudua ba bia afafuru ye no ho na fofasane. Amna ye ne kokrunti ni hoye. Kwa manema no. Oman nya tum. Na ye besana na ni fie. Tifiti ne ko onye Akwamuhene biom. Onye bi no. Rama nkwaso. Ya chi yo maso biemra. Ya chi maso biemra. Ye benya na obawe di anu se Akwamuhene no. Onya komapa. Da soma busu na koto oman. Sa. Na kwete so no. Yeah. Omahene ne nkwaso. Na yiwa ne nkwaso. Na chiro ne nkwaso. Na kubia ne nkwaso. Na matra konya. Mo nkwaso. Abtapani fo nyina mo nkwaso. Acha me fo mo nkwaso. E pese esuba nu biemu. So ba de pe ben kura wo busu no. Wase edin amakodu amonone. Amakodu otumfo ho. Otumfo to atonsa frɛ. Cha de chemna. Ndata wa nyina wasisi amaye. Papa ba papa bondin ona de sa to ba. Nda ye na afuwe. Uma nyina dwenya bako. Yenka mum na ro amfa ntam pamfira. Mpa bonefo a ote babi se a woni ade na busua. Woni no man. Sina parase omu o man no. Ni de ni mu. Ora man kwanso. Ye ne kwanso. Ya be hia yenkwa akwansam. Oui, bien sûr, mon ballon par contre. Oscar, you never Osre abusuan ne oman ne makakatra sa asoso ye dikan me kama obi bia ti asese yesiu safohene a onni ohu sa onni ohu okwan bia so abusuan ene hia ya ka omutu akom abom ya hwehwe ne osefata ne ayu de wakọ oman ne de wakọ krotifie ne ayu apama sa o start bo obra se osahene a bibi tochima a abusuan no afro se bra seni yete wo ho be yiwa no se wachi ane yatew sa na wo de asom oman ato aso se enko yesu a ye betwe wasan den na aba na anu ha ya na minua ose bonsu bachi bogma abura oguha ebinum num abusuan num oguha part of one na aja afre no ebro ho santa wanto asia abusuan no me amekura kura metia me ya bi fae sesi ane se adanse
ɛna no nua yɛfɛ bukari no mu nyinaa de asɛm bɛdan me paa na ti hɔ yi ɛma me bɛka wɔn asɛm wɔn nyinaa su yɛ anɔpɛtu mpanimfoɔ nyinaa su yɛ wɔn wie na wɔn nyinaa wu baako wɔn kɔɛ na ɔsahin na yɛ yi wadan wɔakyiakyerɛ abusua nea ɛnsɛm fata ɛna ayɛ sɛbi abusua frɛ wɔ a wɔsɛ ɔmma nso ade akyi a na ogyina aban mpanimfoɔ anim aban mpanimfoɔ yɛ polisi ɛyɛ abusuafoɔ ɔmo na di osi yɛ sɛbi ɔman asoma sɛ bra asɛm bi wɔ a yɛne wo bɛka na deɛ ɛkyia na yɛatee no da ɔman asoma so a wosi onum ɔman biara wode ɔma nnɛ mma ɔkyena sɛbi ɔman raro abɔ a ofie no wobɛnya mu no wada sɛ na ɔman no bɛyɛ yie ɛnti a yɛfrɛ sɛ bra na sɛ ne wabusua kɛ ni wote ofie ose memma ɔmma sɛn ɛnyɛ ɔman mu na woteɛ ɛntwa yie sɛbi kafra kyɛ rara mansom bi anim o ɔno na akɔfa aba sɛ na paaka yɛ sɛ wakɔfa ɔwɔsi obo akosi wara nkɔso hene ɔna agizete no sɛ me yɛ nkɔso hene bi tina nkɔso hene a otim so a wadi 36 years wɔ so a ɔpɛ no bibia di wo na abɛ no pan wi adwuma ebi wo a wofi bɔguma so abusu ayama akwamu sɛ fa yɛ adwuma na fa so ɔman sɛ bi sumankwa hene woni kronti na mu yɛ apa ebom na mu aka muti akom na rara mo so aduasan kro no nyinaa mo atoto mu yi na sɛ obi wɔ abrochire kro apo yɛ apa ma na wanyɛ sika no de aba be kyerɛ wɔ raman wa bɔ mode sɛ wo de onyɛ na adwuma na ɔman ade so de ahyɛ bɔguma so fo ɔman de o sɛ bi abusua bi a wɔbɔ hɔ wɔn nim no sɛ bi yayire bi ɛba ɔman mu a hɔ ne yɛkutu amika ko yɛ apa wɔne bi ba bibia de srɛdeɛ bi a hɔ ne yɛkɔɛ no onkwa na nanom asɔre dan o de pokra to ano se o de oye yinti na o ti dem na onom abua na aman mai bre da bi enye mesre se na abusua e ka no na o mo ka no se oye niamo ho oye niamo ho a kire oman no so ye be ko yanim e ya mamre se bi o fo osumfo no nso mu ya we ni sin chen na fa foforo ye be ko yanim sa mo ma mu sa na ma da wo ma one day in someone abusuafo aka ndi mo so na o ma aka no wo bi sa won nsem afa ndi mo adabro no ma e to maso mu no amamre kwa ma hu se na mo be ye na media me bi kan ni se paridi ana amamre no enti se politics ye no wo di fa ndi hwe na na no ma asumdue ni odo ho ma wo ma asumdue odo ne masakra amamre itwa yedi ede ya to media me pese mi bisa busu ana se ahyase na sa ne mai koso no mutu mumba na nanu mani se sa na na bonso sipi neshia ma ya hia meda da pa ebise nana bonso no eye me nua bari mapa no timi frɛ me phone so yiyame pa na me se enye hwe me nkasa ma bɔ me ma no amane ma bɔ na na mo akoso so amane o se me nya abotre yo kakaka etwa na bushafo no edika aka no ye frɛ me anabobie rarant to ye ni yes esama abushia aka no edan ye nyina sebi ye de usi ye de ye di kanfo a ema abushia eno nche se abushia no enkae na aka ne ye nkoa ana obu wo mo animtia uye ni animu ena abushia no edi wesi enti se abushia frewa se brane ye ntoatoa adwene a wo so oba odi osie yo se na wo kae se obedi omumra so na wadi wo manimu sa na se wo ye na so buje se etie di abushia ka kire yen a ese ye nua no wanye ni ye entwe ye kura eti da meka ni se epani se tetu a eti o mu yansi bibi nkyere no yanka bibi nkyere no ne ape obi a obetie abushia no asem na watimi abe ka o man no ho ne yetimi adwerara ho
Masim Tiano. Yeah.